Abo nonsia SOMPA 106.5 FM across Sony Ebusia. Yamamu nyina chiama makwaba edi aba anopa nonsia kase ebo so ensema hodo a edi ahim wo memu ne aboaboa no se ye kase ebo a edi kan de ba besume free atena ye kase mu ewo enkran dome Watermelon Street eho ena yebutu SOMPA 93.1 ewo Kumase womo so efa bia yiko 100.9 eno so ewo Kumase hono mo Adamfopa Radio wo Paris France womo so efa bi na no pay obatakwa ene ne mpotemu a eye SOMPA 101.1 takrade eye 103.3 SOMPA Techiman eye 106.1 Sunyai 98.9 Enkranza 90.7 enafe doma SOMPA 101.3 womo so fa bi doma 100.7 enso ewo doma hinkro hono mo Kingdom 106.1 ewo Mankesim emfimfi mantemo decoder no so bia FM stations ne wa obeti yenka anope wo ho eye SOMPA FM bra Facebook ene YouTube ye stream live wo ho Facebook no eye SOMPA 106.5 FM Accra ena YouTube no so eye SOMPA FM live Kanesh Urban Radio eno so ewo enkran Kaneshi hanum say www.sompaonline.com ehonso ya trotro bi egu honum ya okọ honum a obetimi akọ na wakọ kinkan bie nana kojojisi company limited koba sempremo ya woto adansi ho niema na daworoma ena yeti babie enano pay Lester company ena de ya toothpaste ene ne brush aba edwama so nya bi na yusu a ebetimi aboa yie pa Tontina 74 eye dudu a kane na ye nananom wo mo hye no ma wo mapomde ho samtimi konkan ne ye ni sensuo de agunto wakama kama mu 21st clinic eye the sciatica express sciatica yade no nko na etete wode a udi wani kiremu ewo 21st clinic wo mo ebehye aye ho adwuma ede ama wonso wenya wasomdwie ensema hodo a yede nam anopai ne ebedi mu akotini bi ene sei oswafo a wo hwe ekronkuma amamu ahensam ane eho osom nyina so o man Ghana mu de atodwa se free ne de ya ede kro no MMDS ni nyina won de ahonede ho nsem ebebu aten NPP amnyokuo no members bi womo kire se womo kwakope court injunction bi said ye be ya hafo no North Polling Station elections no entumi emaso denti en wo mutu sana mo no na MPP for won me o savana no en wo mo to asre bresi for sa brante bi e fe no fuzi wo mo nche no Saran so ne de obekọ responsible cooperative mining for asoye dwumadie bi ekoso ema ene entity esronko ene de ama emabunu emunsem ye de na manopai fiabre ohempopro ho Professor OBREMPONG chairman ponsa e otosom yenu o se fiabre school no ho no aban mera omomwa ye wia ye de obekọ amano ne na abeto dwase emam pem ena accuse businessman kese pa waji ne din David Sullivan say wonam kwa bone so aharase womo sexually ye ho asem no anopei ni nyina eka binum ho ena yede esom se ye kasebo a edikan midin ade ADWOA ASARE anopei mene odman kuma chiame OBREMPONG nana kwaku ampoma afi yenshen seminase emfa emao ya shase ede free amamuo no mu na waswafo a hwe enkronkuma amamuom ahensem ene osom nyina so ewo man Ghana mu me Minister for Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs Onamnyafo Ahmed Ibrahim wono na yakasa wa kire se eneda ya 9th June 2026 ade kuro ye ena aban be shase na Metropolitan Municipal and District Assemblies ni nyina no washase abu aten atemwo ni yeden se na anu amampani ba ya
wɔde adwuma no ɛma mmds no mmdcs no wɔdi ka ka kyerɛ wɔn sɛ nea wɔde bɛmɛgya wɔn sɛ wobɛtena hɔ ayɛ wɔ adwuma o sɛ wobɛfiri hɔ ne nyinaa bɛyɛ ahonedie ho nsɛm a ɛwɔ wɔn mpɔtam wɔ sansa na ano ɔmampanin na ɔyɛ candidate mahama na wɔbɔ ntoa no wɔkaase wɔ bapɛ water and sanitation saa ministry na ɛwɔ hɔ no wɔbɛgu no na ɔde akɔhyɛ local government ministry na ase ampa wɔyɛyɛ ɛna ɔde akɔhyɛ aseɛ sɛ saa sanitation ne water nsuosuo ɛne ahonedie ho nsɛm no nyinaa no ɛwɔ sɛ local government no wɔn na ɛwɔ fam nti ɛso wɔn na ɛyɛ ɛno nti soafo ɔdaa no ne kyerɛ sɛ busumi yɛ mu mekyerɛ nnɛ da yɛ ɛna wɔn hyɛ aseɛ atemmuo da ɛno nti sɛ woyɛ dce anaa mce na sɛ wɔn mpɔtam ahonedie ho nsɛm nkɔ yie nsuo yiriyiri ɛfa nkorɔfoɔ wɔ hɔ rough na nso still wobɛhwɛ na efia dokoro wɔn a wɔn mpɔtam hɔ nyinaa no a hyɛaseɛ boaboa ho kyerɛ handing over note san sɛ wo saa no wobɛkɔ. Authorities and people are away. As the saying goes, if you want to go fast, go alone. If you want to go far, so my brothers from the MMDs, please. People come to me, they want to follow me ways for minutes to make money. I'm not there to make money. I'm there to do the work to make sure my traditional area is clean. We are not in to make money. And from tomorrow, we're moving from district to district. 1 year after the tournaments, now we have been paid. The former MMDCs, they have also been paid. So now I'm free, I can move. If I come to you, what you have done, account on sanitation to tell us. We for Ahmed Ibrahim what I say free na ya akuru ya omu wurawura municipal metropolitan and district assemblies ni nyina mu na DC bia o ya bebu atan se ja afenie ya amunya adwuma anya hwe makatu ya ka mu abanye tuya enti sesei muni choice bia enti wamoba no behu se parameters from the Google ho no unru ba bia se say maintain wa tempestuously ni ya wo nkonsa no actual handing over note na bibia etumi aye fine. Abusua ye to akasiebo no so ewo ensefufro mo na amanyoko NPP womo members bi e wo hafo no North constituency e wa santemantemu afile interlocutory injunction yi ebie se sa application no womo de kopie mu e wo high court a e wo oman mu se womo enhwenke bi mu womo se de beya polling station elections ni ehun kro ne be mu vete ni ade ya ekoso ewo constituency no emu no wo mbetimi si anokwan enkrofo ade asemi ekọ court no eye kwaku wusu ya wo poku enafe Evans Edujima ya wo nyina eye members ewo amanyoko no emu na wo mo asem a wo mo kanyina ne se amanyoko NPP ni tissue pa ne mrahye bedwani a owo hafa no North constituency ho dwamtirani a woda amanyoko na no ewo constituency ho ka ho enafe regional executives no wo mo nyina adwen akobenkro mu no wo mutu sa na wo mo asem a wo mo kanyina ne se sa veti ya ekoso nniema bi wo ho no mo a amanyoko no empenifo bi a wo mo ediveti nanim no wo mo ya etia amanyoko NPP wo mo nso seye na seye ya bo si disqualify you obi yen disqualify won so a nkrofo bi ne niema hodo bi a womsu se enya de ebetime di asomdwe aba ahafo no North constituency ho no eno na party executives ni bi wo maye o madwene se wo mbeye entien de tinto ntan wo mo de asam no bekwa kopie mu e wo court ho na wo mo ahye aka ho asam kopem se asomdwe beye adwuma ne de enya de se constituency polling station elections no wo mbepene amano akoso nana baafo awua wono ena eyemranim ni ede masankrofo wone yamane boni Ebenezer Owusu ansa edi nkomo. There were 139 police stations awa afano of wa. Yetimo bomodia to move 117 aka 22. I was say 24 years shayen from rana yen to that police station so banoswa ayekin kan. Now but when man also chere say ye new police station aba yen ko electoral area coordinator saba. It's a police station for I be you mun electoral area coordinator. Na yento saba na we dey ko electoral area coordinator. Ye nyansa mun yensisi ne de yetete kire se. Anyimfo yen hyehyɛ se nyame adoma. Ukua de we yenimu enka wo ko gina so akoto aba eye electoral area coordinator saba ukua da no. Na so mra no mapan sa. Mra no mapan sa. NPP ye de mra ene hyehyɛ na ate party no. Enti wo say ye fom mra kwan no so. Enti dwumadi aye di na ya from ne focus here pa 22 police stations. And yes I on the post. And yes will be uncontested. And the power from I submitted the party in Pennyfor. Contest a war no but in Pennyfor say omo de omo in trouble. Na the attitude be same Pennyfor yan say Roma o ma say omo by appointment or that police station.
na nya obi afse regional rep honorable Koku Atasapon on the animu yen tongue so executives omoka ho ana yena member of parliament na na ajema pempe omo she kutu pa she kokom aye nioma enye party ni mra se omo be point ni ene ya yekotie ye na nabafo wo na chese de yekoso ewo NPP amnyoku no emu ewo ahafano North constituency ye no wasantemantem na wote se Ebenezer Owusu ansa ede baaye ye toa so ewo NPP wono mo ensem no mu na hyene nso se na na kwaje si company limited na na pa no si akase no a ene ye de ma wo SOMPA 106.5 FM Accra ene nkrabata hodo no nyina so NPP wo mo nkrabata no wo Savannah mantam no mu no ene toto de asere Ghana prosi atrakase no se abrantie bi wo mo nche no ye friend Fuzi na social media activist bi a ye friend say Isif Abdul Hakim abrantie akwache na nwoma na papa wabono papa na wakire se enro eno mo friends antwerefo enhye mu odamango eno am de nsem wo nyina etudwa no mo kire se wo mu nima de kode ye baaye ya abrantie Fuzi wachi Isif Abdul Hakim bono botoro sa eno nti wo mo ka kire prosifo nche no na bra wo mani abre na wo mani ho hancho na wo mo kasa wo nsantwerefo nhye mu de na ase no se no mo kae. First, let us, together with the media and everybody, condemn in the strongest terms the violent and criminal attacks being carried out by NDC agents against members of the general public and, of course, the opposition communicators or communication teams in the Savannah region. The Saturday night attack on Yusuf Abdul Hakim, a young social media activist from ADWOA, cannot be swept under the carpet. Such brazen lawlessness by a known NDC gangster from Damango is outdated, it is criminal, and must be condemned and stopped. And above all, the perpetrator must be punished without delay. Sir, wano nam emfa frem ho aso ane men ebo nkrofo chesi odogo wobi nkanasem no monchi no sesi a na sa sabi nsem hunu ya wadi yentimi mfa nche duase emfa bo okra nsa nto so nka ho we o se wiase nyina ehunu monchi no we ya Damango executives no MPP fo de no ana wo mo ebo sa nkomo ya wo me to so mpa nsantwerefo animu Yetoa anopa no nsia kase bono so ewo ensem foforo emu National Coordinator ya woda Responsible Cooperative Mining and Skills Development Program ano eye nanama mausi mawonyefia na wahye miners nkuna yiye pa se sanhyehyɛ sonko eye Responsible Mining Program ya aban no ede aba no womo ema emu mfaso no enye womo adehiade na training ya mpanifo de hyehyɛ so amomo akyerɛkyerɛ womo Responsible Mining no enisuo se krom ha de aban na so ahoko se galamsey womo mpene ema yentu ewo maimu entie ne mine no yebetu ana efom agudie ne yebetu de ne mmom ne ben no kwan papa so ya emesei yensuo mesei yakwaye emesei yensase enunti na ban ko fa Responsible Cooperative Mining ne baye enti wo mo hyeda ye entete soronko ewo achim kotoku emma wo mo eye mining adwuma ne bi ye ma wo mo entete ene nkyerɛkyerɛ ahodo fa adwuma na kwan a wo mbefa so a wombe ya enkonkofa wo haw bia enfamra oman Ghana na sa adwumadie no ase ena National Coordinator woda adwumaku no ano na na mama usima wonyefia woni yama ne boni opon chicheku edi nkomo kyerɛkyerɛ mu nia aban eye ene ne mahodo bi nso a wo mo hwɛ anim edi afri miners no enchen the way I yashisha program no yashisha no spine and send a day yet from a good day na community no so benya community development fund it is a school down near to say a pioneer to say hospital near to staff futuo na ye be si hono kakra na efi minus no na be kosa futuo ni na ye dia yes adwuma no obie na so faso nti ene ye baya eno anti ne na ye beda nana no mo ase so mo die ni kokoko bi aso a asase no wura asase ra for na program na dia tu o ma GFS so omoni ye adwuma kama minus so GFS so any ye adwuma kama local assembly party executives mu nyina ma GFS ti ye da obi bia ase ye ka
You can see the investors as private people are almost say program here, program a program, a year a buying share no a share car, or what you look at so down with the attached share. And most of them, that will be answered. Now, so you can't see. Ene ya yekotie ye eye nana mama usi mawunye fia. Wono na ye National Coordinator Emma Responsible Cooperative Mining and Skills Development Program. Ena wote se woni ya mani boni nana opon chichiku edisa enkomo imeka wo se anopa no nsia kase bo SOMPA 106.5 FM across so ena wasugu a wutie no ye stream live ewo Facebook ne so nti ubetimi aba na woni yen aba be check kase bo no ewo ho na Kojoji Si Company Limited wono na ton adansie ho niema ewo Ghana hanum se ya uboni din a na obia atwa ne puse sanse na Kojoji Si de wokɔ ho no mo a ade bia fa adansie ho niema efra hyase kopem na wieye adansie mu afa no omega ade a wobenya bi ewo honom ukonso a wo wa abotre be kyerɛkyerɛ oniemani so obi wo honom kora project na woye no obi a recommend material bi ama ne so wonyusu bi akora na enye papa bi akora na enye saa material no na beboa wo project no oba na wo kyerɛkyerɛ ne mamu kyerɛ na obetimi ama wafutu kwa wabra wonje ohwe wuwi a wasansesa nneoma no agu ahyin mu watɔ awie na watu aka no na wode akwakogya obabi a wuko bia wumpe wei na opeden say ye na do plywood building wires cement na nchense e de bodan so nade iron rods ne emu nkro ne bane nyina na Kojoji Si Company Limited ekoba sempremo no ai wono ho nesesa wokɔ na wokokoto no Ghana half na baabia tokro bia mu na Kojoji Si branches na ebi wo ho kɔ a ubetimi ahunu no na wope enchirim fufuro bia na sɛ wopɛ sɛ ofre no na baabia wo no ye kyerɛw baabia wobɛkɔ akɔtɔ wo de no a friend number yi 0204 355040 0204 355040 onsa ebeka no na woni no edi nkomo 21st clinic new ena ye kanfo ede ama wo anope sciatica expert no sciatica pacesetters no yade sciatica no a atete watena wo so many years bia na okra wunim se sciatica yade afei na 21st clinic wo maba bie niam ani so ama Ghana fo nyina hunu se saa pain na ewo wo to ase ho ntini na etwetwe wo sane aba osisi achi ene ade no ne nyina sciatica ene saa ade na wo mo ene expert ewo Ghana hanum sei 21st clinic branches no tokro bia mu ubenya bi enkran Tantra Hill Runabout udi odru ho no mu a ubehu se signboard ni si ho a ya tro so 21st clinic ahaban green bi eda so bowura ho no mu na kokogye ayarehwetema Roman Catholic Church nechi ho no mu a na obehu no 21st clinic kaswa New Market Obom Road Kumase Ehwan Overseas yene SOMPA FM ene wodan kro no a emusunyan yene Regional Hospital First Gate ene die ne mhwe techiman so obehu 21st clinic ewo Old GN Bank Dino emu Enkranza Eben Children's Park Takwa yene Roman Stores ene die ne mhwe takra de afie kuma number 9 taxi station hono mo a obehu 21st clinic ebi obrekum go so oboase number obefre 0540 311 simple 0540 311 na woni 21st clinic mpenifo edi enkomo mepacho anopei se yade bia bedane kwankro ewo so yade bi te se wona ase a etata akwa unim baabi efiri ba obu hono a all satete ne pa aduane to ne yemu abuei wani din su abuei menstrual pain ni ade yede obi aye calendar bosumi bia yete se wo ye no ani ehu se bosom na so ene wiase dia 2074 wo hoyi ye ntena ho emmanyarewa bi sei entena ye so enche kra se ye high blood pressure ana sugar na akosro se ye hepatitis B ni C liver infection ni ma bi etete sa no eye tontina 74 boost immune system no enti wo no mu anyarewa bi etete se na nya de ba beda wo so kra FDA ahwehwe magye atom se eye enti wo ko pharmacies herbal shops baby eton no bi a wo so pe T74 o kan si drug lane abusu se tam Kumase Ashtown Kolina Keba ene wo mom keka ho nyina obenya bi ato na emum adroi se wo ma akwada no fu na wafa yafuru ana wo ni fihia no dumi no ampacho hu doctor ansana wanombi 0246 073 498 0246 073
498 eno eye tontina 74 se wo sebe te na wanuma da ho kama na won kasanko blow fuse bi angu obi aso a me pacho eye Yas toothpaste ene ne brush Leicester Company Limited wo na edisa product abadwaman so na Yas toothpaste no ene ne brush no eno a enye din pie no so a enye mre kontokra hudu mu yiyi wo senase enuoma bia anuane nkeka wa ya aka ase nyina no ebeyi na epia bontia ma wanum ate kama wo kasa watimi anya kukuduro ene omanfo edi enkomo enye na ewe adwaman so ana supermarket mu shopping malls baby etunton sane ma we nyina no wo so pe Yas toothpaste ene ne brush enkran for be 0501 619588 0501 619588 na kumase phone so afre 0501 390338 0501 390338 nyumakui adaroma yedan ye hu simeni tetabe miensa bi yeba yebeto akase bone so SOMPA TV Emma Akatuapa. No kwasempa osompa ehho akatuapa no oye de ne a wonsa beka afi yenkopie mu ewo ensem foforo emu ye pie mu ewo Sujan West mensinu mu ewo Bromantam mu ehho baabi a yegina tabre ya ye fiapre na nanama trankonya nsase so pani a ono na wada no eye fiapre hene eye obrempong professor Chairman Ponsa ye otosomiye no wono na ye ka sei wo kire sei suku ba kwa ewo fiapre Chairman Ponsa Senior High School womu hia de ma pa womu hia ka de pa nanso kamia ye se suku no empanifo pese womu to da jeje mu suku anka anya hwe adesuafo wom womu ya be se ahankron ade otwe enum 985 ana wonum wom nanso he base suku base kura we ni bi afi e ba no ne ma hodo bebre ye betimi aboa ama se bia teacher fo kura ko ba bi yempe kai ba ko bi mfa womu engum ana se bia adesuafo womu ko excursion womu ko boss womu ko yes sports wo ba bi yempe bi ne mfa womu kura womu ni bi na we uye ni say ya beda na akoda ni mu na we na na kasa nyina no na ye bra na wasi 6 unit classroom block ya na woda na dia ma school no e na waka asase mu eto so e no na so a wo to de sra ban ankra won ma wo musem wo bie enu nyumaku aduro nyina se anya hwe no wo munya tro ne nkapre bia e mo fa bi mecha Chairman Ponsa Senior High School mu na enu atimi abo asanse ngumasua de eye pa Saturday school ntino a school a ye sha sentre game sapele di nti challenges dey omo bebre also ye ka say challenges nti yam the school no school no so a e do so enye nti ampa school ni shine ba kra nti me senkra no be ko ba bia traditional authority or big bus 64-seater bus and the fan kra no ko school na ga say the ni shine say headmaster shine another school nti bia the same year obetime aeroport school no say bus no be at school na we jide and was pick up now the top bia obetime the at school bia no say abeboa school of school at general school at at the point kasi na some fiapre man some broman some Ghana men we aye Obrempong Professor Chairman Ponsa e otosomienu en popro fiapre na na matrankonya nsase so e na wode nsemi tu dwa na emom sama ne boy nyina no na agyeman esikafo nyina hene wapambo wono e na de nsemi efri Bromantam mu breye afi ma yenko wie kase bono ewo amanone na David Sullivan eye businessman na wodi ne dwuma ewo UK mining me hokora ne yewo no na wanya ne ho sei tam ne sika ne de ebi wo mu pa wo ye West Ham co-owner enti asem a ye kan esa wote ase se David Sullivan wo skapa no no business a wo beye ye no na pornography sa industry no mu en wo enti wo ye porn businessman na ehon wo benya ni sika kese pa edi free ye ka sei emam pimpim na asori etia sa businessman yi se wasese wo mo ye bu ho no mo kra wotimi ekase bra na sebe me ne wo enna ansa na mama wadwuma na sa accusations ya ebai
womu kyerɛ mu sɛ woma hyase kora womu ye hwehwɛmu womu na ma no emu enson a edi kan de womu nyina ka womu ho abomu a womu kita adanse a ɛkyerɛ sɛ David Sullivan yi wono sexually wa harass saa ema no enti nsɛmtwerɛfo ɛwɔ UK hɔ no mu nyina kora so asɛm ne mu ya amai wei ebi wɔ womu early 20s ebi yɛ young models a afei na wɔn pɛ sɛ wɔn bɔwura industry no emu ɛne adeɛ na wɔkyerɛ mu sɛ papa yi sɛbe ɔno n'adwaman no tanya to the point sɛ business meetings ekura ɛkɔ so na ebi a yɛsɛ yɛkɔ break kakra bi ebi a yɛkɔ snack break ana bibi a saa short snack break no David Sullivan timi frɛ young girl bi ɔno wɔ meeting na sɛ oh sɛbe yɛsrɛ mu anɔpɛ yi o ma ɛmɛzozo mba bi kakra ma me na mempeja wo career no mu ene metimi de waduru ha enti adwuma na wo ye ewo industry no mu a eno no na enkrofo ya wo mde sa asem no akoma nsem twerofo ne de obonyuma ahodo ya ye ka ho asem ewo amanone ho no no wo mo kire se bibi nti yentimi mfa sa emai nyina edin entudwa sanse we no eye allegations kese pa ekoso ye kasa yi bambofo a ewo man no emu no wo mo aso asem no mu ya wo ma hyase eye nhwehwemu a ebre se fata mu no se yehu se evidence ana dance a yede ko etia David Sullivan businessman ni edimu a ene ye se court kora na mra na animu a yede ne bekwa kogina na afi wo ma hwese ba bia asem no da no wo mo de beto na nkwankofranto eno so ne yegina na no pay ensem akodo a yede beso mo se ye kasebo a edikan ana na Kojuji Company Limited afa ho kano yede si ede amamode yede bai na de edimu akotene bi ene se Responsible Cooperative Mining and Skills Development Program abindi apa na woma kwaye nkyerɛkyerɛ de ama miners ɛwɔ achinkutuku ya woma kyerɛ wɔn nneɛma ni so ɛkwan a wɔn bɛfa so ayɛ mine no a ɛnkɔfa nsunsuanso bɔne bia na ɛde mfasodeɛ mom ɛbɛbrɛ ɔman no nsunsuanso bɔne no ya na ebi ya ahonidi ho nsɛm ɛno na soafo ɔhwɛ nkronkuma amamuo so ɛde atogya kyɛ sɛ firi na de kuro yɛ ɛyɛ atemmoda ɛde ma mansini ahodoɔ no nyinaa NPP amanyukuo no achitafo bi e wahafo no North constituency womo atabiri ensem bi akodan court se womo nkabi mo se de beya wom betimi de injunction yi ato polling station elections a ekoso ewo constituency ho Savannah Manta mo MPP fo ho no womo to de sere prosifo se abrante bi e fa ne fuzi womo nche no san se Yusuf Abdul Hakim oye TikTok any social media activist wache na aburo no a enye buro keto akora ena fi aprehine nso to de sere se eya mpanifo mrem na Chairman Ponsan Senior High School wonu mu hiamoa ye de okwa amanone Western co-owner and businessman a friend David Sullivan ena emai wan pimpim asori etia no se wahara se wo sexually enti empanifo nyehwehwemu mfanfa asem no ho na wo mfa de eda no ento na emfranto na Kojuji Company Limited ye da na CP anopai se waso ya Senator 74 Leicester Company ya wom de ya toothpaste ene ne brush aba ena fe 21st clinica wom ye sciatica expert SOMPA 106.5 FM Accra ye ni affiliate ahodo ye wo Ghana half na babia ne amononi Kumase SOMPA 93.1 SOMPA takwata kra de techi mansunya nkranza doma 100.7 FM Kingdom 106.1 ewo mankesima wom so FM ye streaming live ewo Facebook any YouTube ababia wutiminya kasebo ni bi etie se bia ye ba ye wante yenka na fe ni wachima to ha no ma ye de kasebo ye sia ukọ www.sompaonline.com my hon so ubetimi akọ kenkan ensem ni bi ewo ho medin ede ADWOA ASARE anopai mene oduman kuma chiame obrempon nana kwaku ampoma yamatie fo nyina moniti